Onua me mo bi biara akwaba na we de wo hwe pictures ye twego yasma me wo sunya odofo na se asep wo ho ankasa na we de obi na ka na asam se menya mi kresi ama kotidwete kote wo mesrem kasa kaka kote wo na wo baba me twaba we de ono ane ba na se gwa kwakunya be ma chese ne mesrem kasa ne kote ndi o se e de yie pa utum ewo no ewo na ye mase bi ewo mu na ne won ti hu jan kra we na mami esu ohun yo ne ba 15 years eno akọ tiaka eye be ma chese onti ne hu ja wanya na be ma akọti wo eti hu nti onti ne hu jai kra na chese na ni so ye oditi ho yo na ne nyina akra etwa ne nsum nyina akra ne se okofa akra ne ba ne no abeke kansama no ase aduane koje so onti na fie kra ndi seconds kra mo ne maame kra endi nkomo ne twa maame ni nsum atese odi asem ya ba hayo na yenkonko hwe de nsem no de sha se nyina sa na akwante dada ana se eba ne se ya akwakonya aye kwotidweta wotunya isa ontumi enfumi yenkohwe ne ba mo so fu me kire ma adwene ewe echi oba fefe akwaba ya era na hote say yo ya no amo ano aben bibi no ama me why na wakasa de kakra nso ama me udi de say mawura Papa your friend me Joyce dear Joyce Mausi me ka so be ya ngunani so we ya ngunani me kan she in fact unse said am kan say ye wo bebia ni wubu a utumi se nipa we de ofri ha sa na Ghana ha no ye wo mu nchichemu uhunu angunani abaya uhunu anguna forma ya na we shout out to you anguna forma ya nyina mechiachi amo ozai oni hwe nye kola nye kola nko a anguna forma ya nta ninufo sa na emom kola no ahofe ene to anguna forma ya obi pa Mausi meboa she na wo le jobo me ya me nwanwa mpo so twen say meka se jata ba tronka o sa no o twen ma tro dada okay awiai Mausi asem baina ede waba na nakrobia de na bedwafo de nyabotre entu nsimfimfini hyase efri baabi efri se beya ye beti ase ne hunu de ye beye yanko me ba cho ene da wie ma mi wura no ma beto mo ha nyina ma mu nyina aha yo da se joso oh take FM radio station so na enye bone nso eye bone na me ma tiefuo nyina nso aha mo mo tie o take nyina na masam ne se me ni me kunu ene wo oboase na asame ni me nso mu nyina na ti honum na enema bi a ekọọso no na ema me di free honum me baba ya se woni fie sisi a na ma me di akola ne yede ede ne bae ti me di akola ne bae no me di ne batu school ensensem minti na wapa ne yese yensan fa ne mra na onko school no ne honum sikasam no ewo form kakra na me di akola ne koye ti me di akola ne koye me san akotena honum kakra firi honum no afia akola no wontena fie osori anu wo pie na me di akire sa edru baabi no na afi me san firi honum na me di akola ne ka me ho na me de ne baaye tini me ne baaye ne kura de na aginsam kura o de ne baahe kumase ha me de ne baaye kumase ha se na afi na aginsam wontena fie wo hwemu a na makochina akobepe na wo honum na dwodonko no mienu yes mami ubani esanso me number nso de wode ma obia ubani mesi ane ade na waje akola ne sama akola ni number sasa obasa akola no wowu ana na msenya mia akola no okwa na makofa no na mde naba okwa na makofa no me nko anso obia ni machi bi ana dwodonko no mienu na me ne nam kuro bi so na me hwehwe me ba no na ja ewo mu a na okopie Jakobu na obi frem se abaya bi sei obano no nam se ane amanse central Jakobu na che se wafri kumase ha afri kumase
ane na mu akopie Jacobu na no onim ho dadade me pa cho da bi so no one nam nti ba bi obeduru bi e beji ni bia ne no atena ho nti ye frɛ me na me kɔ honum mo kyerɛkyerɛ me ana me kɔye na mo se wo abrewa bi ho na abrewa no kora wa yale nti ono anete ne nkyɛn e wo Jacobu kuro nim nti me kɔye no na mbusebusa na me kɔto maame no me kɔye na gya maame ne gye me na obusa me kwan so na me se maame me bani akolai o se ya biga me wo honum na obi de ne baaye na gya me nkyɛn ya na otete me so me ni so mfuo bia na ote me nkyɛn na me se maame me ba no wahwim na me hwehwɛ no ni abɛkyerɛ me sa hanum no wo na gya me yɛ o mesin me enko wo se wo nko ba bia enkrofo be gina ne nkyɛn esa na enkrofo be gina nkyɛn enkrofo be kasa kyerɛ no ansa na akole na koma atɔneyam sana akole afa ne niema di machi wodi ni be du fie di 2 days ya na wasan pake niema na wasan ba okonso a maame no honum a ana wokɔ na masan akɔ honum eso be ni nam ha ana akole ba bia odanye sei ni sei na masan afaka na mekɔ ayesa no kra ma mentumi nya adwuma meti ya na medirimika ana mekɔye nti mekɔye no msi a abrantie bi wɔ ha se woni abrantie ne nam na meyɛ ya na mehwɛ boy na kyira kwan e wo Jacobu ho wa bra wa kwa akɔtena maame ne nkyɛn no maame ne nkyɛn na no wɔte no esi duru na dwa na abrantie na bɛfa no e de na pie so mbisa maame no wanka no kora na nkyerɛ me ene maame woni hɔ no bi wanka no kora na nkyerɛ me ana meyɛ ya na mehu boy no na mene ne kasa ye na mka kyɛn sa abrantie akola na wodi na kyi no wokɔ school nti jane ye se wonsu wokɔ school na hwɛ school no na akola no so ye dai enko school no me kan me di akola ne ba na wasan akɔ boy ne ho na me se boy me wo mama ne bi wo ho ti me pa wo kyɛw me mpɛ manso na me mpɛ kasa nso ti me sra wa agya akola no ma ne nkɔ ne baabi na wonsu hwɛ so na ye de ne kɔ school na me kasa kyerɛ boy no ha ama boy ne bɛte masɛm na me kana se mensu odi kasa mensu ansa nyabotre mensu wate nti boy ne bɛte wo wasɛm na wo ka kyerɛ nnase no bɛte mase kyerɛ na me san akɔ hɔ no me kɔɔyɛ no na ɛsɛ wɔde na kɔhyɛ kura bi ase boy ne dia kwa wo baba na firi Jacobu kurom wɔde na kɔhyɛ baabi na me kɔɛ na me kɔ report to na me kura me mpɛsɛ me kɔ no mo so wo mo nyi sika me de me nkɔ na me kɔ ka kyerɛ wo mo ɛne ehwehwɛ no a ne kɔ kye wɔne boy ni nyina ne de wo mo ba na mpɛsɛ me hu akola ni nti ɛna ma me de kɔ nya sanka me nkɔ wo mo kɔ kye wo mo wei mo kɔ kye wo me di wo mo kyi ya fa ka ne kɔ wo no na kɔ hwɛ dan bi akola ni dam police ni man se aba ya ha mo na woda ne de akola ne ba ye ne ye kuro bɛ so Jacobu ho no Jacobu kuro na mu ne de ne ba ye ne etwi wo maso kakra na krofo de o ka se ja akora na chidie enya sa wo bewu me so mintimi nya na chididi police fo no krokra akora yi maame ema police ni baba akokora to mpaboa eni bag edi man so osre no woni wonko school ni ede ema no wo mo kan ya na akora di mechi ni baaye wo di mechi baaye eni na he wasaba wasan free wo nkyɛn wasan free me nkyɛn esan akɔ eko Jacobu ho abio wo ba fie nso a wasema enya mi pe o minim de ha me wo hon ma na bibi se mimpie na me nanam sa wonim de ha me a nka unka se me na me ya me ho sa we die sunkakra udi so na ma bro wabre kusa bataye nye easy o bataye enafom wo ka kyerɛ oba no otia nkyerɛ sɛ onim batete bataye enafom stress akura ne wo mu no je sɛ me dia wre ho saa je sɛ na me tie me dia wre ho saa na akura ne sa akɔye o sa akɔye kasa kyerɛ boy no e ma boy ni gya na kyiridi won de o hon man na ga na sa akɔ o konso ɔgɔtena boy no ho esi boy ne se wankyɛn ana wɔtie e ma ne se wa no o mo frɛ me sister before akola no den wagya akore kama blanti we oni nanam no hu wa blanti wo ye de ben wotwi moto wa han basa we na ba ye di nachi o mo ka
to da me se meba e wo mu a na agya na me ko anadwo donko no mienu na me nam Jacob kurom ho me ko last one ekura man ko biem me nam honum na me se da bi nya ba bi ana mo ba mo ni wura bi wo honum na me ko da ne nche na me se bra e bo se ya tama obepon na me so ma ye de masori awodi me atale wo ya akura na me de ko ma fa hwe me ko da honum a bra ne pon ye na agya me sole ye na me ko ne namu a me ko police station mo man ba bi na me na kura me titi honum ade chia na bu me ketem na me ko police ni ka chem se me free ase ya nko a e honum na me sorry ye na oba ba ko na sim sister ayi guest house bi wa ha se na me se ba bi a wo kire me honum sumu we me nko me ntimi nko me nim honum kura na me nam kwan mu saa e wo Jacob abonten so Jacob kurom ho na bra bi na me hia no na me se bra me pa che wo ahanum ahemfie no wo he no so ahanum wo him na wu na omunyansi fufuro na ja oyesa ka me mo ba bia don se na wiase aye hu obeka se bia me kwa akokun na afi na me si na me so me ma me aberewa bi wa se me ko hon ba bia na akwala no wo no na ma me fu bi wo no me ko hon mu a omu na ji akore no omu ne kasa sister nyabotre wate ensu mitimi su sa na me ko ma me no ma me se na de wo ba ma hwe o sa me hu na ko he na me se ma me na me nnamu na wo pe ba bi ma me odi ade se wo no na ja me mo ame hu hon na me dai ade chi ya ahomachi na me san sori na me dai na se na me bae tie wo mu a na me tisa akora na kopie yesi donko ase mi so minim ho e hon mo de moto na eko ti dako na me ye na me ko hon ti me ko he na omo ka chem sa branti bi wo hase na ne nchei na wo na che se waja boy no wo Jacob no so ni de makama boy no ene no ejai kranti se wo ba hon biom a boy no na hwehwe ne mame nti me won man wo frem se ma obi me furu moto bi obi frem furu me moto na ye dru ba bi no na wo ka chem se bra twen me na me hwa ade wo ha no ma ba ti bra ne ba ne busan se bra na hin na wo koye no se ge bia beda da moto we mu minim ba bia wo fire minim ne din na wo se ma me nkohwe okohwe ye no na ye me ba no se ma me hu Abigail na ba bia wo da no ma me sro be fa no ko wate ha woni nam na enye woni nam basabasa sa enye na me si yo mate na me koye ti me busabusa na mo me ko donko ase ho no na me ko to boy no ne bra die sese ya wako hu ne foforo no na me ko ti boy ni hu me kura ne yemu hye no na ja obaye donko ase ni no ne yemu hye no me so me da me nya ohwe me ba no nti na me baye na me ne kasa na ose ma anya mi o eno mo ye we keeping bi wo ha se woni gas bi na baye ana woni nam ha se o mu ja no ana woni nam ho ti woni nam ho no school dan bi ho no moda na me ko fa no boy no so wo hwe na wo mpe kasa ana me ko fa no na me so o me da me nche wa ha se nti woni na ene wo na ja me koye na ma me no so aba ho no ma ba be hu me ba no no se na asimesi baba wo we o firi hi no se ma me se ni no se da bia kole o ko school ma ni firi ha se nko ana se me ni nyina be ko ma ko he ba bia wo na ja me ko pie so na ma me wone ne mama na o mo ba ho no o sister ya ka bibia kira akole wontie o mu gina no so ma ni ko dwale e pake ne niema nyina e di machi akole di machi na ye ko ya de chin ya na akole san bae oni ni freedom kwa ase ho ebe kumase ade chin ya na akole san bu ne ketem no san bae no san ba betena abranti ho si ma me oba han ma me pam na wo so wonko maye bia okwa no akwedi boy ne mama me no so woye konfo no akwedi mama no wo si me ye oba tan akora ne ba ho no ma me ntimi mpam no si woni nan basa no me ntimi nya akora ne sa enam so na makofa enti wo ko ho no na chire no mama ne de ne bae be hu ba bia me ye de me wo e wo kumase mama de ne bae o de ni freedom comfort no de wo ba ni freedom kwa ase ho e ba kumase okay o de ne bae no obo hu no se o mama kura mpe no asem hwe wo nana kama se ada na Abigail wo ha wo ho sa na je ni mama didi nkomo na mama esole ye na mama sole ye
mi kwa koja no kwan na akure ose bu ni ketem woni machi nko ba bia won ko ba bia wan ko fie kura na osan fa maame no ko ye na mami koja maame no kura wo kajetia me ba kura na ade asa maame no ko ye na osan pa ka niema no osan di akire okonso aso o maje no maame no so wontimi mpam no no waje no ne tete hono mo a ti mi bi na me san ko hono me ko ye na me no mo kasa ya no se se na eko me se me ya den na me se amaame akure me be fa na no woko me be fa na no woko ye se me hu de me nya biem me hu de me nya biem na ja edru ba bi a no mayi mani edru ba bi nso me ntumi na wunja akwalei ni onu kwa na ye oba me ntumi nya me ba ya kura na me we ya wati wonu me asem o ka kire me no e mama kuma to ka che me se akwala ni Nyankopon de ye de ne maamo enti se akwala ni ye de ne ma nya me de ne ma na se wa hwe no so yi a wo na Nyankopon be de e be busaw na afi na ma ye yi na me te hono me ba enso wonu me kasa fine pa enti akwala me ni wo boafo be me ni wo bia enti me sremu akwanya me fa so me nsa be ka me ba efira abrante ne hono mo no enti na ba kuma se bibia me ye bia me ye adwuma na ye basa me ye adwuma na ye basa me hu ne me ye me ho enye se bia me ba ketu oguta me eni bia me ma me ntia na sa kwa yank ma pe ba bi kura fa me bredodo na ma sabno no ti me no mo fa kwa ade mre me se me dia me pass me se be ya kwa ne beti no ho fira brante no enu ne hia me na wotimi akọ school se ko school mu na no wo na kwa na free school mu wo okwa o free school mu a ma kwa akọ fa no me stress for no so mo gi me feso o mo kasa kira akọ ya so akọ ko di school be 3 days 4 days na akọ ni wasa free school mu no oba na nsemu na msi adwoa na school mu me de ko na anu ya no wasa free school mu no papa ka wo ponya asam ketwa na wasa free wo na school mu na se ni nsem bebirebe na oba ka isa ya kakra isa do to ne mama no isa de no ko ni 3 days na kure sabu ni ketem free school mu no isa madam fo no woni school mu wo mistress ni so ni mi se woni school mu nti free wo mi ko obiem na akola no free school no obesen ko boy no ho se ma ka chense wo mra ohwesu no ko school ni ma me se maka mi hu de akola yi wo pe maka na waka kire donko ase konfo ne se oman on fa oba ne mrewo badie obeba wo nanso yede ne ba beduru a na osan akọ nya sa na oye efie na etim wo se fie o de wontena ho ade hwa ye dai se wontena ho na bi ofie on man ne so haye oni akola ne nhia na minim ade kura ekoso ni ma papa ne ye no fie o ni na me kura ne kanipa ho a kenye papa nso ya esi de ye mpebone ti se wo ye wadwen se obeye ye bone a Nyankopon na kasa ne obede ebedi na ne ompe ho a ontena ne papa nchen ye ehonso ontena ye mema semna watia tom anasa wo hu se bibi na hante akwada na me hu se bibi na ha akwada nte akire no boy no so yesi wono so eba kumasi yesi wono so saa no minim adekora ha boy no ni ma me nim so omunim ba bi kura onenam boy bay boy na wote ne njensi ana donko asini ni ma me so omunim ba bi kura onenam nti wono me ba na aba kumasi ya asa akọ saa yehu asemasi yehu no nti me kura me woja friends anwa kwanta na me hwehwe na me se saa wo so hwehwe obi oboa eno de say strategy after so friend no oboa o ma me ne fira me ka che me se abrante no so kura o mu hu no oboa o mu hu abrante no oboa nti me ho no ma na boy ne fira me no se ma me pa cho mako hu sofu bi de ha me no sofu na bompa ya ma me ama ye se Nyankopon adom me ho atome nti me besa me dia begin so ko honum nti me srewa beta ma chi na me si me boni di na me se me ma ba bia me nika iska kura me deba me ma
opa me che o mu anu afre wo se ma me srew se de be ya bege no ho beto no ana me hwehwe ti me srew a sofo no se beta no ne nya ono na ne maame ye conform ai me srew a beta na chi mame na sofo no nye de emmo ani ti sofo no ye yi nyema kakra sa de ma akola no ene ma otimi ye se obesan de akosu no se wonko school no no so wonko school kranzo ne teachers for no mpena asem no oni made o so wonko school na ja me here kakra na boy no eye se ma wo de woni sika kra na me send u sika ama wo de aba ene nyame ye nim ne wo send me 1 million am de ka sika na me de koye na me ko hu sofo no na sofo no e keka de wo nyina e kire me se ne wa kire niam bi a wo ye nti nyame ya adum na si wo ko school no a wo ko no mu makwan bi a wo mra no wo mompaje enye de ema no akora ni free school mu an wo san ko ablante no o free wona an ko ablante no ana me san de ni ko school mu eni se wo san free wona ma okodi ablante nti me ka kire boy ni se me de se niam a ekọ no akora no wo mfa ni se me ni asem bi aka me ni hwe ka me ni bibi aka na ye nyina no de na wa wukuna wo ne wo sa ba ye wono nso de na wo ka asemo ntsompa se me kan wo si akola no enye ono nko an wa wo no se ni nti me ko ba bi kura no me akola no kona me ko hwehwe no a me ka se bi a wo mra no kura no a wo so ono wo ntimi nye de wo ma ono wo ye adwuma no se menya ba bi a metumi di akola no be ko a be buo ye nyina no no so aye adwuma ye da peska na ye de asolve sa ayi no ntilana de wo no be ma ne de wo di akola ne de wo pani yie pa openie na dru ba bi a ahometie hwe miensha de bi sei mausi ugidi se wo ba no de na ha no mi da mi gidi sa akola no enye nani no de ye sa de no nye nani because wo ka ensem akola ne ka no ya na minim ba bi kura firi oba fi a ene to da wo ne yetimi ko kasa tie ya ne nana nti asa ne nana na koma wontumi ti akola ne be fi ho ma na ma mi na bibi ya ye se bibi ha na dwene ebi a wanya ehaw bi wo na dwene mu ana se hunhum bi na etete no de na obetwu sa na me de mi hu ne se spirit bi na ye ne sa na me de mi hu spirit nso de be da you bi sa wo sa na me de mi nie ni nti me de mi nim de ekọ wo ya wo se bibi se mi mfirifie bibi bɛn bibi se mi mfirifie enti bibi kro ne be ye firifie a no afirifie nti so oba fie a ade a wo ye no wo ye wodam a wo se o mu na be gina ho no o mu na be gina ho no o mu twa me ma ni wo su no tietiem o mu na gina ho no ni o mu na gina ho no sa no oye afi no afasika so obekunu nti no ya sa na mintumi meno mintumi ma mi so abrewa wontumi mintumi meno en wo ye de obeye be wia na aja wasanse sa ne niema no wasan de ko na wonya hye onso se oba mo nchen a se be ya mo begie di se bibi na eye no nti na wa hyeda kreti sa de no se nka bibi na eye o na abeku ho de a enka waku ho nanso wonkune ho na wasesa ne nioma ko se be ye o de be fira mo mani e wo sa side no na mo hu se bibi na eye no na o de akoye de ono apeso koye ide minim de eko ko so fie ono se fie wontena ho si enim de eko so ofie ha anka yenka se wontena ha sa no oka wonim yenim de eko so ofie ha munnim niam a me hu ni fie ase ya ko so man na ni ti fie no papa no ni akola no so ani nhia ofie ho ti akola no ba na woko timi nkyira se firi nyankopon hata soro no ko ani okay enti odi yemfa wo side ne nto nchen wa wo ntena wo maame side kotena papa side nso eno nso ya asem wo ntena enti wo maame side ya bibi wo ho wo papa side nso ya bibi wo ho saa de we nka bibi nkyira mu se giri gogo bi e na akwada no wo play wo madwene so se be ye obetumi anya akoye de me masem nimme masem o me de ko kuma se na akora ni nimme masem na afie ba ne sen de ne ma ne kotitom wompie meto me ne me ma yempie nko ba bia sentiti mu ibaye enti boy no okonya no Jacobu ndie boy na gya no boy ndie wa gya no ene odi afiri Jacobu okodo nkwa ase sa
she said you don't kwase no hye o hye don kwase dey twato a wuhu akoda na ye dabai o free han mo ko ni be 2 weeks kra ni be 2 weeks oba idea nkomo no ne obedi on tena se na woni na di nkomo on tena se bai oba no ahase obekasa sa enti die na obeka kire mo se memra memfiri ante ho no na memra hase die na mo se memeye die na mo se memeye die ade ne pa na mba be no hase meti wona me be pa adwuma ye ablante so ma me 10 million na me rade ya na me rekra ho o ma me 10 million na me dia ye adwuma ma frɛ me se me metana die ade pa na mba be no hase me be ye dai ma frɛ me wonne kan ya na se wo kan asam ni wi na wa sare de ma adwa me sira obetena se ni nkomo me ni nkomo di bia e di asam ni ebeka di ne ebeka na wa sesa ne ne ma no ko na ni oba be ye dai oba kumase ne be ye dai mwachaki ayaresabia mode na kwa ayaresabia se bia yen psychiatric fo nko hwe na adwunim na me fa ne nko ba bia o mfie sen 15 years hey 15 years woni nam kura no wonu sa no ni 15 years kura be 12 years mo no sa kura hey serious ade na ehu enti no ogina sen ya wa tu sa ade we mu sata mkura na me sesi a ogina sen no o tu sesi e JSS2 ti JSS2 no ahwim sa no okay adofo na wiei ababa wa mausi na ewo yenim ha na sesei de ne baba ya akwada ketewa 15 years na obi nim ono ama me na akra onnim sesei baabi akwada na kwa akodie eye donkwase yese konfo bi ba na owo Jakobu ohwimu firi kumase ha ne maame nkyɛn na ne obɛhwimu okumase ha kumase kakraka yi wanya ha baabia antena sɛ obɛfa ka afiri kumase na wako Jakobu means sɛ na bibi wɔ brɛ sɛ hwini bɛka sɛ bibi wɔ brɛ ɛna okɔ Jakobu no okonya abrewa bi nkyɛn ɛna okɔ yɛ okɔkɔtena ayɛ okɔtena abrewa nkyɛn no ɛna ɔde kɔhyia boy ɔno nso twi moto ɛna ɔde ne ho board no enti no na gye sɛ motor rider ne mpana ɛne saa akwada ketwa no ɛne akwada yi wadwatemu ntem ko study sɛ maame ka so start rehwe mu no be 12 years na 12 years akwada ye dwatemu ama wa ɛsɛ ɛne ho enti maame ni ko hu akire wadi Jakobu atrantwia a pest boy na boy ne say I give up no apama koda no opama no afedi edamotom koda na si na dwene popas wonko de maame wonko de papa ho de wonko akoda damotom obi na fast a boy ne dropping no ka say obehwem kura say nipa kro ne nso kura no no onu nso dwetem koso akohu se odadamotom no oduru ho no ka kire moto wura de se gina ha na meba ena moto wura ni gina no no ko ho enti se no onim so oda ho a ene no onim se sa nipa no oda ho pede de enti no ofa moto drop ikoduru ho no ogina yesi ko ho nti wo hwa adabre no ono nso dweta ono nso dwetem ena krache nsa curiosity de na akoye wo ho o se akola bi na eda ho se mame nkohwe bi okoya na ya akoda ketwa da frɛ ne maame fɛdia yɛ so akobo wikipi ɛwɔ donko ase akoda ketwa na akobo wikipi wɔ donko ase akonya krachi bi ɔyɛ konfo ba sɛ wɔno nso ni nam school mkyerɛ sɛ akoda ni nya baabi nkɔ na ɔno nso tam ne kɔtɔ no ndi sesei akoda ketwa yi ɛne konfo ba no ɛna etwi paape ɛwɔ donko ase konfo nso so ɔyɛ ɔbaatan obi baba ne nkyɛn ontumi nka so wɔ pam no nti akwada ba no abɛhwɛ obo ne maame a ye abatan ye obɛhwɛ obo ne maame a na wafiri kumase na ɔsan akɔ konfo nso ntumi mpam nti no na akɔkye no na ɔno nso nete ɛna adidi mu aba bedu sam pempen sui mema mabadwafoɔ ensɛmisa akwanya ɛwɔ ha
meba na ade a onom nso wo peso obisa mawusi no obisa na obisa wie pe yakwa akopɛ krache no ɛwɔ ahoma ne so na we ye kan ni sɛ ye ikura no sɛ wanhwɛ ye na wo de krache ne mfa maami ba mre no wo de maami ba bre no pɛ akwada no bɛsan ahwe obo maami na san adwane bio because oba pɛ obɛyɛ ade we ye strategy sɛ wo ya mekumi ho ɛna munim de wo fia ha wo na anim de wo fia ka kyerɛ yenzo a wontumi nka manfiri ha mekumi ho nso a wontumi nko na akwa ayɛ sɛ bɛma wakwa wiam atie bi anege na nege ache no saa de we ye boys code girls ya mutie boys code obetumi ache da miemia nani na wasu ose maame ujamia mewu obo ujamia de betumi nye he se udi ofiri me dem ha kope mekumi ho no aka ne saa mekumi ho menumaduro me de seka be oboa boys code saa da ye moya se wo yese minya ho nkoma unsu nkoku ho na ebia ya ma meka se wugya ne wudi anya kokodro wugya ne ho ko ya kwa do re na wo boys code disese nkoda no nyina nso asua boys code no bi ene wo nso de bo no ma me nom sesei enti ye behwe se ye boys code ana bibi wo ho na hante akwada no makwada no yes ade no ni nyina no ebi hu no eja kwa me ana ade na wo pese obisa ma me mawusi na me da se ma yanchi atifo bi eno kesi ya me no kasa ukunu we me kunu obo ase me ba cha obo ase nti ukodo nkwa ase na wuti pe ni nyina no woni nneko me ba cha David na okwa oba asembe na okachire no bi me ba me ka kire no se bia asemezi hanom ne yewo ahana ese adwoa wo ti me ka na se toda na akwakoye kasa bebre na me de na me krona wo ka no nkoduase ana do nkwase nkoduase nkoduase enye do nkwase nkoduase Jacobu lai meboa nkoduase amaniem enti enye do nkwase nkoduase okay nkoduase ho na konfo ne wo ne ba na wo no ti nkoduase wo na wo ba no wo ne friends boy no friend bedu de nko na onim ena wo ba na wo de ho nso ye friend sei ono ye friend Abigail enti Abigail se wo ni bedu nete wo ni maame nete sisi akwada 15 years munyina tifie ho munyina ne tifie enti se eye bedu ne ge ene oba Abigail ana se Abigail ne konfo ba nete enne ne nipa no na 15 years ya yetwu se wo ni obo nyoma se wo ya be 12 kwa na mutwi no se o tie mama story ya o kan dia be 12 na mutwi akola na akola keto timi ko Wikipedia edru dia den sa na mfosam na odene nam na omode na ka me ba no oba no open na mfosam open na mfosam ena efie so ni tirimu ye ne da na tirimu de no so de e kan ho bi de mani se wo oba no otimmo wo ne kunu nyina ndie se me ka se otimu a wo dia se tirimu kakra se onu de obeka na mo de ye adwuma akoda na fam so ndie no kura mom because asem bi obeka no wonfa de obeka bi a wontie nti waforo yen sa na meka no 15 years no what me aforo mo ti oni ne papa no anhye da ne o mana ntena na me ne nkwala ne tena ye efi wo mon kwala bire no papa no na so ye adwuma obo asisi ne won tena faako okwa ebia week no aba okwa no aba saa na definite ayi friends ofori krom eni tu wono nsa ne yekwa kodi waye wahye ayi kakra bi wono yekokodi wono na niema na ekoso no emmo wa me na me difiri hono hono nso wase me pacho mudi sika hye no sika so obi se bibia mo de ma no saa line die enti first time na opie ya ohwima agwohwe na hunu no odi ni ba fie na asembe na okachire first time odi kan pie ye na mo kohwe na hunu no odi ni ba fie no enu kura de
man hwehwe no satam no ye wo boase no on man hwehwe no se wo pie no minim so obeba okotena nkrofo bebre ho ba bi ehomase ba bi ebedwo ase je se ensem bebre eni ono nso wo pe Jacobu around pa o ada Jacobu around no okosku ana ho no se medini free kumase no ko honum su enti wo pe Jacobu around otumi ko homase otumi ko bedwo ase honyini wo akotena ho pa hwan mo so no okotena mo ko ano magina tena man bi na sabi na ni na yetwa na okodi ni honum tia na ofre me ya kyerɛkyerɛ me ana me kɔ no se maame se ni se obetena me nkyɛe metuo me ni obi a ono so ne magu hɔ no mebiri one ne yire no nyina nete ɛhɔnom na akora no kɔka ho no so ono de we ye krom ni no so ntimi mpam no efise ono kora ne maame kora wo mema nko a nti se akora no kora pepera ode no akoma ne maame wo ye krom na agya akora tititi ne nkyɛn a nti wo hɔnom a na wafrɛ me wo se niema akora ne ye wo ha se no enyansam kitwa oso ye den niema basa no pa akora na se wo se bibi obeka bia me de ma no bibi obeka bia me de ma no nenso duru ba bia de akora ne ye no eya na me ntia oso ye bibi te se de ye niema no kasa du okura na wo bo na se na opese wo ye o kasa tia so ho na mpacho we dia mi wi na mama obabam mesre wo ba no otisen me pese nipadua na bosuo etisen mpacho wo wakakra ba waka na nsem beto abaya bi wo ha woni abaya ni nyina abaya bi ese ne nananom se wakodi obi ho a nipa kro ne pese wo de ne beba no woni ni nyina ne honam nyina sa nete ani ombewe na che ombewe no boss me nsome da ase agya ombewe no because we akra wa hweye na sene ye wo kire de na ano sa akra ye obetena ha wo honam wa hweye wo ma honam no deceive wa ubenya asem we na ye deceive mpanyimfo no otekam no agina enso akoda usa ye nyane sa na nkwada no bi nso wo ho a wo mu hunu se wo no wo body sa no a wo mu nso gina no so de ye de ense so wo mu nso de ye eno nso ya asem sa de we esan ya another tip about yemfa memete hai se meba ufri sukuu ba na wo ba manim daddy ade we na mehia hwe memfiti prekope enye sa ade ne ma wo ntentem mema wo hunu se sika ye bransa ne yenya tie mame ma one practical example na no papa so ja free school ba ye no and o say daddy me say yes o say ye school ni ba ko yare na ya ye selection ye kwa akosra no na ye se di obia benya bia no ye contribute na ye mfa enkoboa akwara no ye mpe provisions bi ye mfa nkoma no oka sa no sika shembotom amunum hwa no mi yi sika no ye se me de ma no enam sa atwe shembotom manfa ma no nam de koto me dem yada ade ache mayi mani entimi kosi won wo school ni mu no yeduro no se ade mpacho no ade me kan ye no nam kai nam mi yi sika no nam de ma no unim die ntia sa akwada abusa wo ntem na wa ya ama no akwada ne dwene se it is easy to come by money entia ne yete sa de a kwan bi eye kwan fofole bi ese so faso bia se ne na papa ye mame no sika de ese se wunya ne ntentem ono so be fa sa kwan ne so enti na enne nkwada bebre nyash ene o mu depend on sebe we nyash ye depend on we ye be ma wa nkoskamia o de sade no sha akwada enti o de be ma no o be ya akwada na pede ama no ba ma akwada ni hunu se money is not easy to come by ya yes kafo ma jimi enye jimi omo no ye nkyere omo hu se it is not easy to come by money what you say enti isa ye sade na eboa ye ne yankase ma oba de achi ame de na apesa wonsu bisa se nkodi ase ne ye wo nye donko ase nkodi ase ye wo nkodi ase real o ma dodo e say
About your moon 6. Wait to say. When you 5. When it toss 5. Ketu akura ni. E ma say na me ma say. Me man ye 2 na man ye 4. Ketu apa na me ba ha me de ne ba ye. Member 2 ma 4. Me ba join. Me de me hu so obe su ana me ra ho obo ade. E ma no we otoso say me ka ma no nko a. We no otoso. Oye oba number say. Oye 9. E ma no ye ka ma no a e 9. Aha me ensa. Otoso me ensa. E ma mpanimfo mienu no a omudi anim no omo wo hefa sisi a. Se panimu no school. School bay. Our tech. Ena nia otoso no he. Ansa na we. Ono nso school ma ka school member school na ono. Ye bia training college ana say bibisa na say SS nso a bibisa akwa na mpe. Panimu no school. Ana do otoso bi no ono wo wie school otwa enso no ase wan ko school ni bi na oba Kumasi e sese de niema koso ofi ono omso omdo ntimi ntena fi ho ana omu nyina ba Kumasi so omso mbobo braji ti ono nso sua adwuma na se oye de odidwa onsu adwuma na se no oye delivery na osi moto no nipa cross no ho chere nti waton okay nti omu nya bi tisi a wo nchen a wo ne tisi a ba chenye me no omu netie so wa ba Kumasi nti na me bisa o trade ba me sha dan ko hwe ba bi kro mo tie sa we no sha ase ye se opiepie no ogina se no ogina o se no ogina 1 JSS1 ana se SS1 ana se se ibudi ahe 1 SS1 na now so JSS2 ana se SS Sisi ya currently. Sisi or secondary school too. Oh, okay. Na so onka say muzo ha ase PP ka no be 12 years ni. Na afi wo se sabre no na the 12 years no SS1. No ni SS1. Fancy class 6. Na afi ade na mbusa so ha ase PP no. O start PP ya no wo primary. There be. JSS. PP na oba ha say no 1. Oba ha say no 1. Oba government school. Me pese me hu say suban we sha ase no. Na wo no gina say enya na anu ya. Dia na pese unti na hunu mame hunu because asa wa ye confused kakra pese establish bibi no no nso mfa hunu ye nyina so. Me pese me hunu ba bia na wo gina o share sa ade na se. Okay. Mame mo a wo sa kwan we so. O share sa ade we yi ase no. Say ye piepie no. Edi mfie be say nie. Fancy be mfie be mienu ni sesi a wo form 2 form 2 enti mon kan kwa akiri se mfie mienu ni dia na je se ne be JSS tam no e no start is wo piepie o ma yenhwe yenko se de ugidi akire wo no na wo mu no mokọ baabi se yesi ekogina obi ana se ye koje ni baabi ana mpa bom bibi saa ewo mu papa me nya bi kura do binsi nya saa de ni me da enkwara ni bia ya asoden bibi saa aka we ho ebi so asoden saa ebi piepie se ye ibi ayi me fanse me ba panyin no ono nana ni school sem ne ye basa no enna ma akola no wontene fie so wotene fie na ne nyi fie nti no no so na se oso ne na ma wo pa adwuma woni na ma wo pa adwuma nti okwa na waba ewo mu a wonya adwuma ni bia na adwuma no na ade na afiri ne nsa ti o wonkra ewo mu a na nanse wo ba obetena me nche nya be mfanse busumi mienu na me ne papa no kora kan sese no akola no wona e panyin sese ye ne dai no se dwai so de busa no de wo pe no na wonka na menyama no na jamde betu nanim no se ama na mi kan se ni na me ka kire no se ni school no wo pe opeso wo kona wonya ne set ne de preko se de be ya obenya adwuma aye na ne papa no so tie me na je papa no so ye de o ka je nse onko hwe school ni bi ya kire kwan no ye ana na mi adum se odi na kwa kwakutu mo ba Kumasi ansa na saa ene ye ne hya ase ana hya ase wo ho ansa na mo ba Kumasi
Kumasi die ahaya na ne ye wodada. Oh sa. Sasa na onka se wo se motena oboase ase de ana me na manti ni. Metena ne ye oboase. Ye ko oboase no. Mufri Kumasi. Ene ko oboase. Ene ko oboase. Ena me ba Kumasi yase. Me ba na me de akola ne ba ena msensem mi nti na me de akola ne ba sa me de ne betu school mu ha se. Ti me de ne betu school mu no. Ti eduru ba bi na ati se sikasam no akwakoye yi na papa ka se me fa ne mra. Na wonto so wo ho no. Ne ho ni sikasam de ya na nheda nya yi bia. Na me de ne koye. Enti wo de ne koye no. Na wo ti Kumasi ana wo so kotena aboase ho bi. Okay. Me kotena kakra. Ti me koye ye de ne ko ho no na afi eduru ba bi. Wo ho no ma no wo pia bonten. Wo ho no wo pie mitina bonten sa me no se bia wo ko beba me so minim ho so wo ye ho wo nim obi a ho. Na wo pia ho nchen ana wo ko. Anadwu da suom na bia na akola na ba. Wa manso ade kye ansa na wa ba fie. Eya no wo pie ya no wo pie. Wo ka no papa ne de ya na se wo mfa na ayi bia sa. So oh ayo okay. Oh yes am ya mo abono da. Debio. Onye sa ama mo ntia ne da no da. Se waba na mo apre ni widie mu ama ne kakra. Bibi sa ne de ebi nsida na ne papa ne ya na ni bufu no pa. Nya bufu ni ebufu. Hwe widie mu pro de hwe. Obo wo ya mpre wo widie mu. Ya wakuwa. Ya afonso de ya koma nyo se wo ye ba ye be make sure amount say obefa wo kwan so mama aboche no de na so wo teacher ni kura ma oh tie me say eye yawfo suban o de timi ge ju yawfo suban o sisi ayi wachi a ne mfimfim ba bia obonkum nuro wo nse nuro no de abo bia kwa ma wo bo awotro a enuro de fa ase enzo a enuro yawfo me ta ma na me kira de no na me mwaba yawo demo se wo ye ma me kasa mebo waba mebo waba e sa de ye ayeja ye na ama nkwada na ye basabasa za no ye be pre widiem na ade na mo pre ni widiem ma ne kakra debi na se se mo pre ni widiem he ka bibi fa ni widiem a ho se wo kasa wo don se kana ni papa no kasa wo so ni mu a enya papa debi pre kakra edi se sie obi aka se eye mo na mama akwara na se ya obesom se ohun fom so obi wo mumu se saa de ye na ama na basa ne emfansuan de wa ankasa wotena se na wo hwe eniema bi ne de aduru ya ususu se bibi montomo fom so obi kan ana nsa de bi we si na wotena se dwen ho anu hu se ade we ya ye kama anye ni se ya nke me ye sei kana wo se me ye sei bibi sa ba wadwen mu da de mi hu fom so bia sa de okay mate me da se obo me da se okay atiefo ni adofo ni adehye oye papa ho create that enabling environment no e wo fie but me hu emra nkwada mu wo papa ho se wo ye papa create any agro de wo ne nkwada bedi kama yo baba na me ne me di agro anya asem ketwa agro de me ne obedi na wo ye de anya wo ye de anya ta de am de betete wo no wo de bi betete be na na anom hwe pre ni widium ma ni widium mpro then we suro no so na hwe de no mo na ti sa nti no yes no so widium pro de ho hia hwe nkra ya wo mo ya abruchirefo yi wo mo ntumi mpre nkwara na widium wo ho nti wo ya enti ama wo mo na hunu se ye de wo ba Ghana de ya de wo ba bunsanjam obi kwo wo ho wo se me ba na fa me so nkanka ni UK fo no abeto ne ba na twene Africa Ghana ade ya akwara na fa ne so wo ho enti wo de akwara na e ba bisua nyansa wa se meboa asem America mu amu abruchire se meboa monka mode nkura ne ba ha ye ne etumi pre nkwada ne widie ma wo mo enti akura ne be kono na nani so ade correct enso wo ho no wo nani so hwe wonya de ba pe ye be pre wo widie ba ma wo
ube di nkwasi asem wo ho a wo de fa ne bra me pro ni widium wo ni nkwasi asem ni biem what ya say agro ni akwada ni de be ma akwada ni age yema no nemom wudi nsamfo na ya ntia wa eno ene ye brebebrebe hwe me kai bra yesusa me oba ba ma na tete mi o pa kwam ja bi wi na mo mfie mienza ma me abna mi nta oba besia ebom ho twapiase ye frɛ ba bi ebom ho na akwadwobrenya kosi ni fie nti ho ne ye kokotena ye ho ne ye te na school primary kwa so wadi nsamfo a ye pɛ wabo no abrami nta woro ne mpabo oba besia no wadi ku so wo primary school kwa so a wa obetedwe medio di machi sei no ye stubborn nti ono onimirika tu papa oni pa mama chesi a ya chesi ni wo primary kwa so nya asem ketwa wo to de bia wadi bone no betumi akotena ba bia ko obefia ye be pro widium jataba asem we ba wanim no matese yesi akwada no wa ankasa oni akwada na kasa akwada no kwan ba na afa so awunya ne kasa firi nkodu ase ho yora na ma yenche tifo na ye ma o makwa ba mra asem be da biso ojo so akwada no okuta boy no phone okuta abrantie no phone kwan ye fa so yenya ne ye frɛ boy no ana girl ne peke badu ne phone kuta no ekuta ne girl okay enti o peke ye na me den kraja ne se me pese me ni badu kasa na oba on frɛ number ya frɛ ni no say o wati eyedien ananka oba wabona mane na msi ono akwada na ebusa osa ono ana ehia no no wai ena oso wo kosoro hasisi a okone maame ho nti oba obebona mane na me hwan na msi ode number ne kire nso on frɛ obe hu nipa kro na me danas nti me wie ye na me frɛ wo maame cause na me mse o call maame o said I get ne kan ye nti me frɛ maame no na maame ne say o timoto so nti me ma ni si o si obe frɛ me nti be 2 minutes no frɛ back no say de asem ana me so me de say badu wo nchen no so woni mi nchen o na ma baba bi ana me introduce me ho to hu ye no aye din no say ne ban kra woni badu na me so de say no so woni badu na de asem na me chire ne say maami bi de asem bi aba ha ne babadu abefa ne ba ne nete akwala no ne hia one ono no na akoye maami ni nti ye bona mane na woni badu ni nyina de akwala no aba ha nyankopon ya adom ajoada no so okay obeba na mum ne ba wu sesei a okomo kire de na akoto baabi nti obesere se so okoba obekofie ho na woni badu ni nyina ade enye badu na fede abe badu ni nyina one ne baba ya no ewo ho no ontimi ntwa ye ntro o ye konfo akwara abaya ne de one be ma neti to konfo ntwa ntro ene yese edanase ye ne kasa wie no okofre girl no bo na mane ye ana girl na afre yen ne ba ne number no Abigail yi efre yen with badu number no ana o say ye ne ya police for na say ye police o mona mo be che be ma no me nyimu why na ka say Abigail say akwala no 15 years no na me say wonyem wo 15 years ana wadwane free school ana wakọ na be ma no one be ma kwetena akwanyem ana me say betumi emra betumi de wo boy natum on de wonyem na me say wafu aba na o say ono se no sitie no onso ti na fu no nhyɛ da hu nti on de wonyem na Monday no ya kan sa ma me na bona mane ti Monday no ombeba hwɛ na me say okay Abigail mami baba na no ka say wono na ka say ya kire me oso wonyem na mimi bisa months dodo no se months de wontumi ncheke bara wonyem na me say okay ene ebe hia onno ene ne kunu no ene na ase ti ya frɛ na ase no omo nyina Monday no beba na se ya ombeba se ye wie ye na o dimdika sesa ne ne ma na pu a oba ne maame ho enti me wo ho na maame ne frɛ me se ya frɛ ne banana
ya frɛ wo mo na me se wo ye frɛ no na sei na akosinti Monday be hia na o se ene o se ne ba na frɛ no na be bi owo no o firi ho ba obi ni be din komo ti Monday no so ye na maami bae e frɛ konfo ba no e frɛ na o se ne papa nso asa ewu aka ho oh sisi na ni dakoto moja na ni etutu aka ne nsem ti osrɛ yɛn akwala no kura no waba abedru kumase a ɔwɔ ne maame nkyɛn a wafrɛ a wɔso waba abedru enti nkano ano no na me se da bi o aka ɔno ne ba bɛɛma no yɛpɛsɛ yɛ ne ɔne bɛɛma no nyina ehia ne yɛhunu yɛ nti akwala no afiri school na wakɔ tena wɔ no so a wɔyɛ obi de hie no na ɔka kyerɛ ne sɛ akwala ne sɛ ɔnyem ɔka kyerɛ no na me se ɔba no kura wakwanyem wakwanyem akwadaa no no se ɛne eminimo frɛ maame ne maame o de frɛ conform maame na we de baako ɛhɔ na ɔbɛka kyerɛ me sɛ ne ba no kura no ɔyare na ɔyare adwumuyade a ne ba na abɔdam ɔne nam kwan ho a mo nim ba bi akwadaa no wo bi na me se wa firi nkodua ase hɔ no mo anyem akwadaa na abɔdam by force na we di adi asɛm na maame nso okay de ɔka na me se akɔmfo ntwantro saa de na ɔkɔ no ɔyɛ ama me bofu enni kwan sɛ ɔka saa asɛm no ɔkae nkɔmɔ a ɔdi kan ne yɛdi ɛne deɛ ɔkan sɛ sisi a difference wɔ mu obi a ɔno no ɛwɔ adwemu yade na mɔde na kwa yare sabia a momɔgya ɔno nko ama ɔno nko ate no ɛne ɔbaa foforɔ ɛte a wanyem akwadaa no ninsɛm asɛm no deɛ ɛwɔ bɛka kyerɛ yɛ sɛ ɔbɔdam monhwehwɛ no akyirɛ akwan nti deɛ ɔka no wɔnkɔmmra bi na yɛmpɛ sɛ yɛbɛyɛ a ɔbɛnya ma enti wɔwɔn sesei sisi a yɛbɛdi yɛkasa yi yɛdi nkɔmmɔ yi a mafrɛ maame no a wɔse ne ba ne wuo no a wɔwuiɛ no duabɔ ne duabɔ no ɛwɔ mu no ɔno yɛ kɔnfoɔ nipa no a ɔno nso bɔ odua no a ɔmo ne ɛfiri mu no ɔno nso ada wan no nso yɛ kɔnfoɔ nti ɔmo mmienu ɔmo mpɛ sɛ ɔmo mmienu biara bɛdane nti ɔmo de akɔ baabi foforɔ a ɔmo hwɛ duabɔ no mu ayi na me sɛ yɛbɛfrɛ no frɛ ne mameɛ sɛ obɛtumi akasa awura wonim sɛ ɔba 15 years no wafa afuro minimo mpakyɛw mpamkyɛw 15 years tumi nyem ɛtumi yɛ saa 12 no 13 nyinaa metumi 9 years enti ɔba no aka kyerɛ so ɔnyem ɔbɛka ne fie hɔ na ɔka so ɔnyem timi da mehu ideɛ gye sɛ bi a hospital ne ɛbɛkɔ ne ɛhu sɛ tobo ɔba a wo fie hɔ naano yi ɔba bɛka kyerɛ wo so ɔnyem na wo nso woka adeɛ na kyerɛ no wanka nkyerɛ me wɔwɔ dɛm hɔ ɛna wɔkasakasa sɛ mafrɛfrɛ me sɛ memmra sɛ mu na moba bɛkyi akɔtom deɛ menyim na wɔkasakasa wɔ fie hɔ ɔnyem enti wɔka mentimi nkyerɛ maame na ɔba wei no ho gya ne life ma ne mausi gya ne life ma ne gya ma no na deɛ ɔno apɛ sɛ ɔde ne life yɛ no ɔmfa nyɛe dabi atiefoɔ ayi hwɛ awɔɛya ɛbaa yɛ kɔmfoɔ yi sɛ ne ba awu ne papa awu ɛnso ansa yɛafrɛ no kɔmfoɔ ho te sɛ ma ha na kɔmfoɔ ma ha papa memo aha wo kɔmfoɔ ho te sɛ papa me je so ati afada asebre sɛ wo ho yɛ deɛ yo yɛma yɛakɔ nso why yɛma yɛakɔ kusɛ ɛyi na wo ba badu wɔwɔi ba sebre mpa chom inko no nipa minini ni afa ko mo baabi ɛyi na ne tobo mami musa we na boa me kakra akwada bi aba betena wo nkyɛn ɛna kakra ni a yɛfrɛ na abigre bibi saa wɔ hɔ papa ɛdi ni nyina nyankopɔ ani ntwanko ntompo da bi si da madwuma no yɛ ntwanko ntompo kala akura no wɔ bae ni kwa sa na me banagu ana miwra paati am frɛ me kura na bidi hɔ nam sɛ ni afa ko enti minti nkyerɛ da dia me kɔ mo kyɛwa me kɔ sɛ nyampa papa ni paati ani dim me kɔ na kura no wɔna busa sɛ ada na waba ha o papa bɛ fawo o maame abɛ fawo me suma de wa conference pa waba ma kura no sa do kɔ na ha na wo me si ko sukuu ni wie na wo wie a
Waba wakura na wabe wana. Na wo hamsa. Papa mpate usia me. Aha. Waba wana wabe ko suku wie. Suku no ani ade nyina wo wi ase. Wo ko suku a wo mo papa. Me ma ko suku de me mo papa. Papa me no wakura ikawe. Me kan am tare a. Me ma na ka sika. Me ni nyina ko wo so wona me nko. Wo be ko. Ala me se me na ko. Nya me de na ko. Papa, me se me papa ho abeni. Akoya tu ale me nko. Ama jana kwan. Ma me be no jana kwan ma ne ko. Wo ko ye. Ana le ma me frɛ me sɛ akola no wonyam. Enti akola na eba. Wona na ko. Enti wona fenti akola na benje fa na ko hospital. Enti wona na ena di akola no. Afika kyerɛ me sa na msisa. Enti di akola no. Ena no mfa me ba ne di asi enti no. Me fa akola no enko hospital mi aka sɛ me ni ko ehu na sɛ akola no to wa. Mama yi ho. Enti nkyerɛ. Enti akwala no de wankasa no wonka nkyerɛ wo sɛ wonyem. Nipa ato da bi. O ma me na so wonyem. Enti me fa kwa ne ko hospital. Enti oba no de sese wunim sɛ ɔwɔ nkodi ase wa na so oni wo. Nipa ato me nkyerɛ me ni nkyɛn. Na me phone so ekuta ba ya no. Okay, sese o kyerɛ sɛ wo baabi wa ho. Enti de wakan ye ntwe nwunu bebree na emomu no sabre kɔbɔdɔ miensa ye ma wunwie na wumfiri hɔ kɔpɛ ba no momfa ba ya no na monkɔ kyeke no ampa sɛ wonyem ana sɛ wonyem onyem de a ene ye konfo ohuso wone oba mo anyamutira didim momfa akɔda ne mra ne yemfa ne nhyɛ ne maame nsa na emom sɛ wonyem de a na kyɛ sɛ hono na asɛm no ufiri ɛhɔ ɛna asɛm no aba na afei baabi ɛsɛ sɛ yɛka no yɛaka afiri wate enti migyaa wo ama woayɛ deɛ woyɛ no na wowie pɛ yɛbɛhwɛ w'anim na ɔma no ayɛde frɛ no sɛ ɔbɛfrɛ yɛn na yɛhunu saa deɛ ne sɛ sɛ yɛyɛ kyerɛ sɛ akora yi watew so yi woanhwɛ ye na kɔmfo akyina bi asɛm bi kɔsi a woanya asɛm kɛseɛ o woanya asɛm kɛseɛ woanya asɛm kɛseɛ woanya asɛm kɛseɛ enti yɛka ne sei no ma ho nyɛ ha na adeɛ wokɔ a yɛnsa nkasa wɔ hɔ adɔfoɔ abranteɛ no ne maame kɔmfoɔ ɛna yɛne no kɔ kasa yɛ no Shadrack akɔ aba akora mejo so na ho te sɛ nyame adom bibi ekoye okay di akwadaa ne bɛka kyerɛ ne maame sɛ menyem na munya no wanye mu yi ɛbɛkɔ wani kakra bɛkɔ wani na wate ne ya piga ɔde bi bɛyaw na wahu nani ubatu piga wanyumi ubatu samia wanyumi hai obo bra akra asemo asem medemena share wure ya oti ye nchen yim empaboa mu pa otum se mu ohye papa we ka se nkwada enipa nsia na se ba ko aya asodin agya ne netena wo ba bi tro ne se hwan na wo enwan waha na mu ba ko yira na wonya adi okronkron no ho no nko hwehwe ba ko no na wonfa ne ma ogya ye nya ye wo ne nkasa ye mu kire se eduru ba bi na wate atena wo ho na kan se wonwu ye na wote ase no emogya no wo ye die ben ebe kan wo sisi na wiase crop ya sande kotoko sese wo ba pa wo so nimba tete sabe di obi kan ne se wo ya abahye bone ena die obi ani ho ya ankade wo hwehwe nie na emom se wonya akwada bi se ya obetwe mu papa ama na hunu se ampa ama wo hunu se ampa obeti oba bi nka hwe ensem a ekoso akwada mfie dumiensa edunan enka die na nka wo hunu die na wonim athwe ne ekoso okɔkye no ba na ɔde kɔ ɔba na ɔkɔ na ɔba na ɔkɔ sisi akra de ɔka ne sɛ wɔnyem ɛno so de yɛnsɛm a ya na ɔmota aka wɔnya aka sɛ ɔbɛhwe mu ne de ɔbɛka ne sɛ wɔnyem na wɔnyem so de anka menka bɛyɛ me de papa why not ka bɛyɛ me ni jipa na mesere sɛ wɔnyem ampa
maame ne abrante no wo omo nchen no omo hwe yie no omo anka so omo se no omo ma ne ngo ho na ko se no ko fam wu ene omo ma ne ngo ho na wo ngo na wo hu se ne awote na afi won hya ase entete ne ba no na nyame mmoa na won de ne ba ne de wonya akwala apa menka se won se no wonya akwala apa na wo hu se akwala apa eni akwada bone ni mienu ensunsun ya ewo mu akura on se sa nkwada we mu sei no eduro ba bia ya na ye eniema mienu medwen mienu ebetumi aba se ebia na enye kwa eniema bebre sa de sa eniema we ba ebogu akwada ne so eni so na nani so en hatu ebetumi aba bibisa ebi nso wo ha na ya akwada no adwen eni ne jimi nyansa ye wo jimi nyansa wo wo pani no wo tu akwada wo di nyansa tu akwada no fo no no ono so ka ne nkwasi adwene no enso ne ya ne se wo akwada bi anim se wo nim nyansa eno ye jimi nyansa di akwada yi ye wo bi ti wo maame se menyem wo anya amekọ manum aduru awu eni ayi nyina eye ne se wo nim nyansa ye jimi nyansa enko wie papa enti akura senia yaka na wura no papa no a konfo no one ne ba no se wo mo kọ wie ne wo kọ ye a nyambo a adwoada onso ne nsa yanka so onfa ne koma maame no onfa ne mra ye odafo asep ka fa on se ebia na efidefie ebu onse nso na ya akra na kla boni ena watumi efiri maame chese okofo ne ba kra mpo a oso wuntira maame ho de nam de hunhunti kwatena papa onso a ose chinchina atwen ebia na akra na ya kra boni 15 years akra start from mema akra na onya 15 years edie be nko edie kra mpanifo kra se bi omudia na je se omo ye no musunu no akra keswa de utumi kodi asa akosa akra no hwe yi o na so onyimdie ne bi be kanani ankasa bi be kanani afa na ofa na akra sam ofa na je se odidi wachi a oho no ode be se nyansa eho na ebeti na ni so antena ni so de na je se ade no bibi wo mu so ampa ntodofo updates bi am mesande ababesom Midiana Queen Blaze, a chance and the Yebishia, Macau.